Cybersecurity amendment bill leyen hyehyɛ foforo ban a wɔte so pɛsɛ wɔde ba sɛ ne bɛyɛ no hawa hodo a ɛkɔso wa bɛfo tintin so na no betumi abrase ne sama ne boy beto dwa na ba mu mpanifo bi akasa de afa ho ebisɛ yɛ ebisi enye ɔmayɛ de hye nso sɛn ɛno mo ka ɛde afa ho yɛ nkɔhwɛ mu Ebusia me mo akwa ba eba Kantanka TV midin di Obaahemaa Afia Amoah Seba de Kantanka TV a eniama ekoso wo man Ghana mu ye gye ade hye na dwenkyerɛ ye de aba betu manim sɛnea ye sɛ na fata eba no ɛyɛ nsɛm ekoso ɛwɔ man Ghana mu a amanebo a enam mfra memo ɛne sɛ Cybersecurity Amendment Act 2020 Act 1038 empanifo ba bɛyɛ nsakraye ɛwɔ mu na nsakraye no ɛba na sɛ wɔgye ɛto mo ɛwɔmrahye bedefie na ɛba abɔnten ana kyerɛ sɛ wokɔ abɛfo ntentan fidie no snow de bribia ɛnyɛ no kora ɛkɔkɔto hɔ no mo a asotwen ɛbɛkɔ ama wankɔ afia sekra no emfirihya no mako edu de yɛbɛtumi akye wato mu anampo sɛ edin ɛwɔ wo Ghana card so yɛkɔ social media na ɛnyɛ saa din na ɛwɔ hɔ a ɛno nso wetia mra esan sɛ na adwenbɔne bi ana adwenpɔ bi ta yɛkyerɛ enti na womfa din ɛwɔ Ghana card so ɛnkɔnkɔto social media emra no ɛne ho asotwen no ɛno anie Ghana for dodoɔ no akyerɛ ho adwen afa ho ebisi ɛyɛ sɛ mra no bɛba na ebema obia etumi anante wɔ ne kwan so ebi nso kyerɛ mu sɛ ɛba ɛmmoa yɛnti yɛn ho bɔntene so dodoɔ no a ɛne Kantanka kɔn system ɛkasae media no so deɛ batin kwa na manfo yɛ dɛ ɛdo tototo so nti sɛ wɔyɛ adibi na sɛ nyɛ fɛ deɛ a yɛsɛ law is a law emla no so mu kwa deɛ sɛ do yɛ de yɛde emla no di wɔyɛ ade bɔne bis deɛ a sɛ wabone ked na deɛ na wo show nufu na wo show sebi aba ya sene man sanu ma no ma ne deɛ ɛn deɛ wo fom deɛ sɛ emla no deɛ de enu di mrana se ba pa e se nkofo di bone e wo social media ne so ye se nkofo din e niam bebre tu so na no bi kan bi obo din bi se Pentecost wo koso ane enso na entro sa so ne din keke te se ba pa se na ba ehu be kan nkofo afa wo di bibi betu so obadwi ho mi no asa na wo de aba no mo ya adwen sanse social media ade bi a ekọ akiri etini kwase edidi agoro so aye dawurbo a aba ekọ the whole world enti se wo ka asem na nya no kura eni kwase do beto social media because you follow social media and say e wo so e de bobla e wasasi so eno an e de market eno e de bibia na timi ka che obi se e bi obi ewu na so betimi achi panyini o man panyimfo o matwem no mo teso na mudi o matem no mo yem sei si o ti achi sankofo no nyina cause ya pharmacy de bedi ya tem de ba say de bobo ye ho bra e de aye adwuma e de abo o man ama o man konanim eto mu bia o mkasa edi mpanyimfo atem o social media ni nyina na mo de sebe adwamasem ne manema enfata o man de Ghana ye omra o mem o so ma emra ye adwuma break akra ni o ti say obi ko kan say obi ko president ye be ni say ye ni me se kutokuom ye ni me sasem ni nyina ye sabi ye friends echi wade ensem a ense say free nipa nu ba nipa na nya o hwe o ye president Ghana for na ye ato abama no ye ba ni say na akọ kasa asem ni che ntino mfumso na niam o mo ye wo ni nsem hu sabi mayo mienu bi a students ye ba be fam okunu no mu nkwala mienu sama wote ya mo ye students SS ekufado adaroma o introduce you na ma mo be suade na mabɔ bra no mabe ni papa da che no na memma no ayerefo no ye ba o ti mesra bebre emra no de mo famra wo a obeto no he de diu